Hiob ti 36. Na Elihu kɔɔ so sɛ. Ma me kwan kakra, na menkyerɛ wo, na meda so wɔ nsɛm bi meka ma Onyankopɔn. Mɛfa me nimdeɛ afiri akyirikyiri, na mede me yɔfoɔ no bem ama no. Na ampa, me nsɛm nyɛ atorɔ. Deɛ ɔdi mu nimdeɛ mu na ɔne wo wɔ hɔ yi. Hwɛ, Onyankopɔn yɛ ɔkɛseɛ, na ɔmmu obi animtia. Ɔyɛ ɔkɛseɛ, ɔte aseɛ tumi mu. Ɔmma ɔbɔnefoɔ nya nkwa, na ɔde amanehunufoɔ bem ma wɔn. Ɔnyi n'ani mfiri ɔteneneeni so, na ɔma wɔne ahemfo tena adwa so daa, na ɔma wɔn so. Na sɛ wɔgu wɔn nkɔnsɔnkɔnsɔn na wɔde amanneɛ nhoma kye wɔn a, ɛnna ɔka wɔn nneyɛɛ kyerɛ wɔn ne wɔn mmarato sɛ wɔama wɔn ho soɔ, na obue wɔn aso ma atenetene, na wɔka sɛ wɔnsane mfiri abusudeɛ ho. Sɛ wɔtie na wɔsom no a, wɔwie wɔn nna di yiedie mu, ne wɔn mfeɛ nso deɛ ɛyɛ wɔn dɛ mu. Na sɛ wɔantie a, wɔtɔ dadeɛ ano, na wɔgyae mu nimdeɛ a abɔ wɔn no mu. Na akoma mu ansuro nyamefoɔ kora abufuo. Sɛ wɔkyekyere wɔn a, wɔnkoto nsrɛ. Wɔn kra wu mmerantebere mu, na wɔn nkwa sɛe sɛ ahosɛefoɔ deɛ no. Oyi ɔmanehunufoɔ n'amanneɛ mu, na obue wɔn aso ahodwan no mu. Anka ɔbɛgye wɔn nso afiri ahohiahia mu akɔ deɛ ɛhɔ trɛ a ahokyere nnie hɔ. Na sradeɛ ayɛ wo pono so aduane ma. Nanso ɔbɔnefoɔ atemmuo ayɛ wo ma, atemmuo ne atɛntenenee asɔ wo mu. Na mma abufuo nnyegye wo nkɔ ahiyie mu, na mma agyedeɛ no dodoɔ nhima w'ani. W'ahonyadeɛ anaa wo tumi ahoɔdenneɛ nyinaa de wo bɛsi deɛ ahohiahia nnie hɔ. Mpere anadwo ho, sɛ ɛmmɛpra aman mfiri wɔn afa. Hwɛ yie, nnane w'ani nkɔ ahuhudeɛ so, ɛfiri sɛ wopɛ ɛno mmom sene amanehunu. Hwɛ, Onyankopɔn di ne tumi mu asɛnkɛseɛ. Hwan ne ɔkyerɛkyerɛfoɔ sɛ ɔno? Hwan na ɔhyɛɛ no sɛdeɛ ɔnyɔ n'adeɛ mfa? Na hwan na ɔbɛka sɛ wadi asɛmmɔne? Kae sɛdeɛ wobɛkamfo ne nneyɛe a adasa ato ho dwom no. Nnipa nyinaa hwɛ ara, ɔdasani firi akyirikyiri hwɛ. Hwɛ, Onyankopɔn so, na yenni no. Ne mfeɛ dodoɔ nso mu ni hwehwɛbea. Ɔno na ɔtwe nsuo ntoantoa a ɛsosɔ tɔ ne mununkum mu nsuo, na ɛfiri mununkum mu tɔ gu fam. Ɛtɔ pii gu nnipa so. Obi bɛtumi ate mununkum mu trɛ ne ne ntomadan mu kurududoeɛ no ase? Hwɛ, ɔtrɛ ne hann mu wɔ ne so, na ɔkata ɛpo nhini so, na ɛno na ɔde di aman asɛm. Wɔde aduane bebree nso ma. Wɔde hann katakata ne nsa ho, na ɔhyɛ ma no kosi botae bi mu. Ne mmobom ka ne ho asɛm. Mmoakuo mpo ka asɛm fa ahum a ɛreba ho.